Tiafo ene ye nyina ye hia ha ye ne nsentwerofo na ehia ma ewiase nyina ate ye nka ya hawo ni amane ya ye namu efa ye nsase a ye teso kroto nkron ene de ka ho ene nyina na ye hia ha nti mi gyina ha kasa man kroto nkron no as a chairman of the committee a wo mayimi nti ene me kasa man kroto nkron nsentwerofo ma hia ha amobae nkroto nkron eni akire ena ye hia ha ene ye nyina ye hia sa asase guru anom a ye won sase a ye nananu di gya ye ene ne ye kire ya udie akire wiase nyina ne amansan mo obi ate ye nka se ekwan a aban eni free zone authority Ghana free zone authority de nam so no omu bu ye nsem ye nya kamafo ya kwa bemfie be se eduni ana de ka ho de asase we ya nante ho abre free zone for ye kwa ho a omunya asem bia nka nkire ye ye himfo ene omute ye kwa omunya asem bia nka nkire ye eche se ye ni kamafo ene ye gina ha ani bresem a esu nka ho efri se ye nsase no eno a ne ye nanama wu aguso ene ye de abobra besi sa abre yi eno a ye ni ba bia de ani kire ye enti ebra bia atwamu aban se Opemsuo no de ayempuntu dwuma enti wo frey ekosi na nabo ajeje so ya dwoso hene sabre na nabo ajeje ne neti ase mfie ba duonu ba akuni ena nabo ajeje to ne nsafre nkroto nkunu ya megina wo manan ya me kasai oto nsafre abusua panin ni ayi abusua na da ho no efrey ye se aban se wo pasase ayempuntu dwuma sabre na asase no osusu ye no wo se ye 1950 acres ena osusu ye na wonyaye nti wo a wasase wo mu bia wo hunu se aka no bra ahimfie ho nti ye koye no ye ne nanabo ajeje ekwate dutu nipa ekọ me mabusu apani ko bi okoduru ye no asema ye nyina ebeto ye na so ne se abase wo pasase aye mpuntu dwuma nemo mpatasika ne ba obeche mu miensa ono wo hene nanabo ajeje ne de ekro a mienu aka no eba abusua no ani kuro no mu eho fine yagitum obi apempuntu dwuma ewo no krom tie nyina yagitum wie ye no nanabo ajeje ne ye ne se sika ne ba yaso beti fofi antoata ena nanabo ajeje ofiri mu abusuafo ofiri mu no sebe enkuta hundie eni bibia na wasase no ho no ete yirai obi a ehunu bio because obi amfre obi a bio ti abusua no eda ho no ana asase na eda ho no abusua panini yo ha no aton ne de ne be ko school atakwa meden ebuku no efia amane problem bebre nti obi a ton na asase afiri mu sase 1950 acres em ka jo se bi da wa ayetro obi a ton ne de ama nkrofo a aja kakra wo mo ho e de aboa abusua no so akwanenim nti obi wa kra ne ba no ode ni ko school akwala na wawie school aton na asase ahwe no obi wa wa na takwa ameda obugu ye wode asifie kakra aburutua nya baabi atena sase eda wirem ho no eni ho bio enti fofi antoata eda jaye de tete so ankrofo a asisi dan si so no na nsen ye beti ane se o ma betworo ye dan no ho abetworo dan no nkrofo dan ya wo masisi asimu ye pinche wo mu a asemo mo kansa sase ne ya bandia ebere benya nso dadada o mo twetu o mo sika no bibia wie ho na kodi no ho nso a yentimi hunu nipa akodi no ho asem ye de akọ otumfo anim ya akọ MCU ho maame ba akọ ya wokoi ayi ba akọ ya nsana de o bebe eso frimpon bebe se wade achi ya kọ no ho koi freeze ho no ya akọ baburu mpre de wo ho aburu mpredu ukwa ye nya sempa bi anka nkyerɛw ndi se de esupo na ahini ye tezo mbeso mu bu ye nsa no mo chichire nsa gu echi no mo san bo ye ka ho ti e mawiase nyina ti bi se asase na da ho no ye nananu di gya ye de enim se himfu mpokura no asase kwotu kura ana kuro kwotu asase a omo tete a abusua wodie wo mu a ye yi ma woje wodie ye nia ye nim kura no ye nim compare se inland port ye da ha bankra he ye aba beje ye nuanom ene abusuafo ne tete bankra ho obia sika oje ne de aban edutua aka ma obi ansa kan ne de
ehimfo wo mu sa kan wo mu de nti Bankra Lamport no ye ni aye nuanom ene tete Bankra ho obi akwaje ni de e de na se ye ya asase we de esese nkrofo fa ni free ene de ye nya hwe imfiri mu ye nti ase nti ye ma aban ene na otumfo ate ase se ana ate se ye nsa ase no nkrofo bubu ye nsa abra kapre basei besinne fie duonu ba kuni obi ama ye 1 cedi kuru sei obi amfa ma ye of course banchini bode ne de omatwetua yagitum nanso banchini bode ne mankani ne ho ahwa na omutwetua no asase wurafo obi ani ho a onya abie because ase adesre obi wo ha na wakwa sere obi asase ene wodo banchi woso ene wodo aburo woso oji sika no odekọ wanfa sika na amabu asase wurafo enti ena untimi nka nkire ye se yetwetua banchi ne bode ne ka enti sa na tie de a asase no yetua moka asase de asase sika de abusua panini bia ni ho a waje 1 cedi fie aduonu ba ko ni ebisini aduanefo no omu tua ka no omu mo bia ko bia accounts wo bia wa accounts anu watwa photo na wo de ayedai akoto no ma fa sa akwa na so de usika to accounts mu ade na asase no se sika na ba omu fa sa process na so because ye ka say tama wo mo be ye ne ka say so omu tua ka omu ma ye mbie bia ye ne accounts na wo mo nya dai anfa sika ne tutum enso obia an kan kire obi even here wadanse gina ho say free zone for no kra tama na omu ye demarcation omu susu abusu ne bi nsa ase say omu susu na sika ne ba omu ba baje sika ne ba omu ba baje omu die omu ye le atoma binom wo ko sisi ya enti ye abusuan ne de amfia duonu ba akuni abusuafo a ye gina ha kroto nkron mpaba me abrase manhia hwere so adade ntem ene ni donaso ene ne dwunase obia ni ho a asase we wanya ho kapreba enti abusuapani ni to a waton na asase obia abusuan bia to asase ni de semikase bi da wa meboa yaton ye de yen kase yenton yaton bi na ho compensation amope ni sesia sese aja compensation de ye aja ye den asase ni mo bi na ho na bi na ho wo kwaji compensation na de osi ni de asi so na wa kwaji ni sika no kasa wa kwaji ni sika no sai ni pa no bede na wodi ni sika koma no etibo pese Ghana Free Zone Board for ye den Ghana Free Zone Board de tama wo mo ba ye no enhihye na mo hihye ma ye wo ma ni so enti asase no yaton enhihye ya wo ni ye na nabo ajeje ebraso no wo ma ye nche bio enti asase no sese bi mbraduasa broni ade se ya sese akopu mu enti ade no de netie no ya fa ya asase omutu na mo so ombe compensate mu adan a mo sisie no ombe tua ho ka mo beti ase ana me pa cho me ba na dan esi so no wo be varu atua ni pa ne ka sese 5 billion no de amanana na asase no so ne enden enti sese de asase no asem de ayeda ye so ye twam otene se ye mpanimfo asase ya nyanne kura ha de mimi gina ya na nti ya beto na no ma mimi di akire na hwa na ne edidi ti hwa na ne edidi no ene ba asa ya se bibi de frison no ya se obi an kwahwe de wona asase so me ko ya menya bensia kodukuyo baako ti an kan tete wona ma mesra nso sika sra nso ya kodwo so na kwaje ya ti kwaje ya no ya se obi an si asase no so na ebetua ye ho ka e kana ye betua no mi da me ntime nka enfia aduonu kura beba enfia aduonu beba ye si asase no so da de bete se sika koma wo ye se amfama ye sika koma wo ye se amfama ye yesu ye hunu sika abepem na no pai da bia ye se ye hia ha da bia da ti asase no so ye ka sa free so se afi de obi ankofuna asase na me kwakira me ma na bibi wo me bi to mo ba na me kwakira na kokora ekwaso me nan kokofu na me firi manhia kokomia kokofu no pa bia na mkoko mi afere mko ye se betwa me na no na buroni ba na osemo me hwe kakra na me na ye gya ya asese me dadam sese medi dikura na se obi anu afa amere me mitimi nkwa afu enti na modi anibra ba ha no na ye de ma sampote se asase ne de enye obi ade me baji me masase na de me pe me de aye obi so oji asase na firi me nsam a enya me dia ye hwan na oji asase no ya sese joso hine sa ampa me hino sa hine me da me hunu ni pakro ti me matene wo fie se yese yaje
eti die be kwa bia wo mo kwa bia me di wo mo achi me chechire me na se dia pote na mo beye sane ya me wo be ma no ya timi amfasa wo bia timi nya asase na mfiri me nsem okay ya fiesewa enne wo de ani bra ba ha ye ba ye wote forma fe ni wasore adentia ade asase ne ho nti na ma sore anope ya ma ba ha ese ya asase no ye nana mo de a ene ya pere ene ya je ya ade me nuanom de ne me maame no de o mu nyina awu aka ye nom afa de ye se na mre kakrai ya ba se ye se hwele so hima ene jo so hene ene na branse hene ene sante hene ko ka ho ye de nidina ka ho amanfo na keka sa aka amanfo na keka sa na ye de ade mi hunu wo ye anim ene wo mase ye beje na ye ba masturation na ne ensusu ye de age asase ye mpene timbo ye demonstration age mo asase wo asase no efie si so ana ya tone bia no ensofon ne bi da ho ena efie no nsusu wo ma to ye nsu ye sisi bi na no no wo mase ye bebu ena na sa na te on bagie sika firi ye ho me so abere wa se mesi me fie mawie enti me nye sika no maye enti na wo asase na efie dodo se na wo so se de ya wo mo de aka ne de so efie ba na na enum de eboro prato no ya bura duenu ne akire wonya mfie sen me manya mfie 85 ye dase na kua firi ya nana no ya fra no kwa mu wuo wono kwa wuye mfie be wo ha aduasa korebo wono so wa nanafo ane na wo fa asrem wo di asasene ma wonuama na wonuama no so wawu ya nso so ajebi awu ajebi tiase na aka ne nananom ene na wo fa asrem afedie proto ededi so no ani se asasi yesi abeje asasi ebu akwa no odi ka ato se be ma kakra so fatoduane di enam santi nipa krakra no wabohu asase no wo begine sika frem ho me so me asase asase me nyi wo bia sika taku se wo hino na se wo ya hima me nyi wo sika na wo pa me frem so asase me frem so ne di enu nti na me di abetra fom ha no asase no wo de no wo so nkrata nipa cho ya asase ne die so nkrata ho enipa pote ben na semu muntu mfra asase no so ya na mi rampa mu cho mi ntimi se aya se ojuso hene aya se ampa me hene aya se wei enti mi ra obi abra mokrata bi na bi yo ye dase atara fa no bra dum emboni shiri na epenkunim die ni bere abrian so no you yes so amman ba ma ba ko we wa so tietia o ba sa ba wa so tietia asase mo benya ani bani ai asembeni ai o ba start yako unia wa anya komu a we ne hia ye fresu mama sunsu ko di asem na mai wo betima akwa akon ndi wa anya komu no wa ntia wa wasem o soro wada wurmo kura bonkum kura nifa unia da wa buru asase ya pagya ma wada wurmo unsanie na no busum nu yasa sebe e frɛ mo a mo amode hye mo ade nyina na kwasi ojabo ginya me komfo sebe mi kura bonkum kura nifa na mi kura subatan ani abrafo mada woroma matwa santema na Ghana man ehu ahia bonkum nifa mo mre na mo betie ya asem ni bi maye sebe buru sebe kronto penifo se etrenti ye ni enya kyehye etren wo honko ada de bia de kyebehye so kire se otimfo timo woro ka wo fu abatire nananom da woroma ye nananom abletufo agonafo asenefo ayoko ni twa asabe pie dwoso asase so ni nana dwoso hene dikopem the first konkoden aje dwoso asase de to ho ne sum ye wura otekokko so abenya sikama ehene nana wada woroma mbo mu ase kire ho sa kire wonkonwa nyina nsa da se bre uhwe machi hwe bonkum a hwe kojan ani ni pegu a to ani bre ni nyina ne se enanam de moja konkoden de asase eto ho
se yentra so ni di so yemfa bi moye ho bra fa hwe nkirima na kakra ni na nananam abosum ni asa mo de asase ato yen so ama nkirima so ya befa da se bre se ekura bonkum ni ekura ni fa se de free zone fo ye aban mu fo sabe omo so mu chim yen se agu yaki wom de twade aboyesum ani yeyam am ya fe amono sabe buru sabe konto ko se brani hye nwura mu no sunso a ne se wadi ami o kan ho enka ti da se bra no adawuru ma bonkum ni fa suo hum ni ahan enframa na wiem a hom yenu nyina mo medi mayen mo na mo ka bi ewo mu mo na mo ti ni paduam bi o ti asase so bia home no onu nsuo dia mo timi je ne kra mu adwuma ya de srede ne de tumanim asase ya oboy adawuru ma oni egina wo so asase ya adwuna se wadawuru ma asase ya mpa me asase ya manhia dade ntamu nyina na busumnu asa mo twa santeman madawuru ma ye fremu se mo fam sunsu meka ye ho na mo fam akoma meka ye akoma ho na mo ntie yesu bi mai yesu nyina ne se ena kakra ni a ya ban mu fo ba e betwa asase ene na na aboajeje to ne safra na henfofo nketo ne ye trase ye nhyehyeye no sabi ye ntipu sam ye ntija ame amamre ni amane akwan mu no sabi Opemsuo man ko duru yewura ba nwanim ote kokko so da sebre esu tu na num tuo se frizofo samsu matu esika ne dia madawuruma monko na ba bi esika ne ko duru ye no monko pemra na mso me ne made hye ne ye nkasa na mtima hwehwere nkuta santeman na wadawuruma ye ntipu sam ntija ame na no ye wo ho afidie nam se obi biara ote asase ne so se banchi o se bodi o se dan no asiri so yiwade ne wan ye mfiri so a se bi eburu se bi konto mo kura fa fidie be yi free so a eye woka na che so obo abra usun enti na nanom samanfo yi abretufo samanfo ayoko aso a eni abusuan kan eni adua na mode momogya konkoden boa na na di kopim the first man je Ejisu asase to no aduru se na nanom nso mode musunsun betati mamufo ya se bi ya bagye nsase asisi so adan afiri mo ade hye no ho achi na mukoka ye wura akoma na muka frizofo akoma na bra aduro yi dia sabi etu akwatwere dia twere na sabi so sabi konto asundie kuru wa ye no mo asantemam ye magina ha si etwadwan agu obi tiri so se won konkowu na emom ye hia sunsuma ba ma akoma akoto amanti ase ne akoma pa aye adwuma na sabi so wo mo masisi adan ene ye nsa ase asabi de amatimamufo no manyo mo nsa ase atena so obabo nsam beifo bo nsam o hya ase no ye no ho se won die wadi bonkum ni nifa bedidie ni yesu ekura bonkum ni fa gunu so nsa sase odwina asase ho kura da sa otu anamo abedia pam ya de hye eguso ama sabi mkokorafo ne mrofo atonton asase dia hwe ma na school ne bia wuwo na ye hunu wo mkora ne koda wo mka akuta hwehwehwe ama binum dia kuma ne se kan abaye so aba kire ama sabi eburu sabi ekronto ya dwane free asantimam na sabi so o ma beto ama abrofo dia na nanom odawuruma bra ya de twasa kokko na ye twasa tuntum ye twasa fufuo agi asante asase ato no na kwasi kokko nka ho na bokina ni nka ho na nije ni nka ho sabi yenye ndonko awa asantemam ha ye nyina ye oti kokko so sabi na de se konkron na se ye benya ba bia boye spirebuo na sabi so sabi konto amamu mpanimfo se ye de ya donkofo eti sabi ye mfra asase so no mfa asase ma bokina fo ni jefo ene kwasi kokko metena so a na nanom odawuruma mo na mudi musunsum ka da sani ho kokko denji asase to mo ba je eburu na mon konkoden na obi biara asabia so woda mbowura na yeye yo ba so da e pase dabi esam de mi na sifa na mje ma de hye mo japade de mo no sabi mon ko mo so na mon ko makoma na sabi o munima yei na sabia so asasi oba bonsam bi o he ase be ma bonsam o he ase nipa boni ni a waye no ka brochire ni a waje hu sika na so oba ma yei ya dwane mo no ko ade wadidi ame de sabi obi ntonsan fa hye nbu suefo we mo me de dome no ti na na mo da woroma yensam nsanie yensam dwan so da so Monica asase ya wada wuruma sabi ya se abon de hunwi ene we na afo eti nwi e de ama o chese ye ni abre aburu eni abre nyama sabi ya so sabi ya konto ade bi e wa asase su bi ya wo nkata ho eti sabi ya nsam dwan ho nkata ho ne de ama asase saji aburu je nyama ya so da sani kura fu nwi a eye ne nkata ho de a ene ne yesu adwan ho nkata ho ye de ama ye wie so a sabi ya so sabi ya konto ye de nsam moja de na nanom de konkoden e de asase tu on so pim so aburu pim so na boy kranta no na ye fa moja ni ya mon pejan ko soro esa se apejamo wada wuruma sabi
emoja gu fam kwa moja be gu fam na ni braba sabe wonananum no ade hye atwa ha hia sabe ye hu musuo se obi biara odwene ho adwenbone sa asase de obeje free ensam de woni anim kan penifo na ka asem bi se sabe otamfo wu anopa no nsia na wu anwume no nsia ko de sunkunim to adawroma ensam moja brefuo ni ye adawroma piao hello piao ya be ma na wu ga Abia.